Nana Nkosuohene. Yere achiami. Jinahama Zongo Nkosuohene. Zongo Nkosuohene yera edene ebeka Nkosuohene debia obaha ebesom. Ene ose oni yera ebedi adaye. Na wasan danase. Efise obeka ye ho no nia Nkosuohene beye bia no odimu akotene. Tie na ase na yede ma yewra. Obaya wode doko eduenu ensio eduenu jampa otuedua ena pesen I friend guru nso apakan baako nti aseda ena yedima yewra. Otumfour achiami me to me and 5 year radia esie da chemesra no onfa nchame obaye nso a yewra poamu ade achiami for poamu ade Otumfour achiami for poamu ade Ainkwa Otumfour ainkwa for poamu ade Kumasi for poamu ade ana coat for so poamu ade So we said na Nkosuohene ese no oso wadaoma Zongo Nkosuohene wadaoma America krani uso mu na ase da bi na Nkosuohene je no na mo tete no zedura eni hanti mu so mu na ba bi aboko bi amfa ni mochi pedampa obewura mu no aye hira kase ama no ba dwuma ye wu ni bibia mu aye Nkosuohene o se da bi ambasom de na so na Awukudae na Nkosuohene mesrawo ameko da yeruase yegudo nyi ewie ye menya kwa na meruase so oba no bedo ase oba ya de besi apakan aye no dwampa otwadua aye doko aduonu enso so aduonu ne bomo ade wa chame bomo ade ohenko bomo ade na security bomo ade wadaw mebru ti ko so yen se wadaw ma asida boko so asida paibo e de ma oda dan nyina why not say what's in the two for that. Nananum, Mommy and Prince Zongo Nkosuohene. Young Prince Young Prince Nkosuohene. So, I don't know, I don't know. Sit back,